tia duro ne habaduro fi nkofo ne nkwara brem brain ho ansa na wei o tie sia ba ni pabusa no ma me hey me pacha ne kra enti ye wodi machi ni kra no emra obira ya saa no a o mantima nkumi no na obutwa na wo ti de wodi machi kra ya fe ni enka wasam nkyere me ye rade ho homo kana me ka kyere me pa wasam atie yo bebusa no ya de bebusa no ayi ano enti ka kyere ne se papa ti senya nyame na ne nsa wo no so na no ode ne ba for purpose say o meya busua ti hey come back. The prophet is on his feet making prophecy and you are moving up and down. Does it show respect? Be disciplined here now because we are in the spirit. But some Jesus. When I am in the spirit, you must be disciplined. Hallelujah. Amen. We ration some so you discipline. Up and down. Because when you see from one, I see from no mujina bontin twen kofo a onyame hoho no pese ogi won no wa kohia na to ade abon obawie no sama kwa asore enso me call en makonya problem bon sama yesu my Facebook my FaceTime enti opani de awurade da na de kire me na megusu amene wo ka no o se de awurade da na de kire na ogusu o ne wo ka no enti ka kire ne se baba tie opani ankasa no wo ankasa o kira ono ankasa si so wase wo si so enkwada abrem mo fra abrem sabema no nkola abrem mo fra abrem sabema ono abeto yade ne bi wo ankasa wo beto yade ne bi busa no mame pacha ana ka kire ne se ohini tie obi mfa wo nkwaduro so obi amfa wo nkwaduro na nya hospital yare ana nya hospital yare ya baifo yare wase ya bayi yare omo de fada iso ma didie mu omo de fada iso ma didie mu na nipa na wo yes ade no wase nipa wo yes ade betima bonidin betade manso beba wase obeti ya bonidin ode na kireja wase ode na kireja ana nipa no so to waso ana nipa no so nti wo to waso aware wo wo to waso aware wo ka kire ne se papa tie ono ne da yeso mu na no wase o da yeso mu na enye da bia wanse hwa ohwa na aba na yi ni ti ohwa na teko ato da bia wotumi hunu se be 1 year kwa wo hunu bi da to da bia 1 year kwa na wo bi da busa no ma me ne kra ewo hwa na aba se ohwa na ato da bia wono de wadure of formal school da bia wanyina dui ba to da bia ba so da na wo formal school me was school dem na me ye so he na wo se ye na me ntimi nye untumi ntwe ono a wo so ta da ye te se ne kra me so da ye no wo ba so da ye no na onenam na onenam toilet so na onenam be toilet na afei asa de okọ amusie ye asa de wo na wakohia nkofo a na wakohia nkofo o mawuo na onim won wonim no ne din komo ne kra de kwaso betwa won kwaso betwa me am wo thank you Holy Spirit sisi yade ne nya no wase sisi yade nya na no ya brantie na wo ya brantie papa acha papa no ya brantie se na ya brantie enti time a o si so be 18 years bra o si so be 18 years no obaso da ye no obaso da ye bia na emmoa sa no na mmoa sa na nipa sa no na nipa sa na wo kontokwa na wo kontokwa otimi kontokwa sa utimi kontokwa sa da ye so no mu no da ye so obehu aso watu obehu an se watu na onam wiem busa no mame ne kra enti nyame honhom na ode ma wo nkwara abrem to ase nyame honhom na ode ma wo nkwara sanka honhom ne mfa wo ma ya dwuma ka honhom ne mfa ma ya dwuma enti nyame sonsom wo no so enti wo nyame sunsun boni ni ni tirim boni ni utiri onyena dwon boni tie nipa onyena boni tie papa bia wo be ya ma nipa no de boni na etua ne ka papa bia be ya ma ka chen se sisi ya de yi wase sisi ya de e sha se no e sha se no 25 24 25 years 25 years busa no mansa no ne matwa kra the see kra enti satam na de ne start here wase sa bra na ade na onim se na wonim se ye fie ho no sika ni ho ye fie ho ni sika ni ho ye bre ye kwafuom nti afuom dwuma nti sa na adwe ye no wamfa anya hwe tie me kasa no wabusa na mame na wamfa anya hwe enti eduru ba bi no na afi wono ahu se me ban ma maduru mpempenso a bitimi ne wo ba hia but me ban ma yo e wo fom me so me nyini na dia na akoyi afi wo ho no ankasa ne ban ma no range no sei no obehu sa ensawa
bi abesisi ring no ho busa no the grace ono nso a onfa duro nye o ɛwɔ hɔ a na no apapa na san hye ɛwɔ hɔ a na san ba onyini yɛ nyina timi toa no te ka kyerɛ ne sɛ ɛyɛ yare na ɔmototo so but sɛ yehu ate ase me yi afiri so sɛ yehu ate ase obeyi afiri hɔ onko check up no onko hwɛ ne sugar level diabetes doctor bɛka ho asɛm akyerɛ wo waka ho asɛm akyerɛ wo pacha me da dro so kra bi wɔ so diabetes enti mahunu sɛ odware in the realms of the spirit no pai say ya no atofo o hwe ase pe ne stroke akye no ka kye ne sɛ so obetumi a enka wo mra nyame fie o se se enka betumi a ben nyame fie nanson di be ye odimam paibo na ye mfa kwankyere nwu akwam ye de akwankyere gu akwan mu a sunsuma wo kuta de no begye mu wo gye mu wi a yade de betu ayira sɛ de osoro kasam ka kyerɛ mu sɛ wo pa de di man so nyame fie e de odimam pai ne pa kwankyere mu fa na wunnie no yare no wunsu ko begye mu yare so betu ayira mo o say Yehovah te ase obema yesu nsoma hote ama wotwen adinkonim abre me man direction so your direction no a obeye no continuous 30 days where your direction if you that is 1 month owi a onko check ni sugar obeko na bi ni mojam because so I am not saying say what the aduro besa enko aye spiritual aye sunsun yare enti age se e di sunsun maka de e kana de o timbie no ono na mini bie to samen na me di for anya sa e ba ye den o ha bo se ne nsa ne na ye tititi tititi just what the nsa na pem ho se ya no obo no ansa na no sorry on person me di stroke chi wa bre no wa brabom wa bre wa brabom mi anso kra me ni sika wo na da na mo yem sei me di misika nyina taduro me di misika nyina ko hospital enti sika bia manya biara je se me taduro me to bibiduro me ko herbal clinic me ko hospitals abibifo ni nsinfo ma me nuro ma ya wo dware haban ni nyina enti jesu awrade na do ba ha de konim de ba ya wo de onfa wo sika ntoduro biem so onfa sika ntoduro biem kyerɛ na de bi obɛyɛ ne sɛsi a so wo kyerɛ wa de bi edi kan wa ne sɛsi oyɛ ne sa wi a so yɛ sa de ɔmpɛ kube nsuo pekube nsuo ma kyerɛ wo ahaban bi se wo bɛ kyerɛ wa ahaban bi nsuo na onimade afrɛ no bitter cola so onimade afrɛ no bitter cola ɛyɛ den bitter cola a semfo frɛ no afrɛ mo frɛ no sɛn bichingoro I te sɛ koko aba no wo bɛpa bi na ɔmpɛ yɛ frɛ no sɛn kube nsuo a kube na ɛwɔ mu no nyini na mmom nsuo nko a na ɛwɔ mu wate deɛ meka no atwa wote aseɛ wobɛpɛ kube a ɛnyini yɛ nsuo nko a na ɛwɔ mu gyae menkyerɛ wo kora me nipa nte yɛpɔn a wɔmehome why ɛfiri sɛ anyɛ saa copyright for bɛba ha yɛwɔ bi wɔ hɔ ɔkuta ne bɔne wokyerɛ duro a ɔtumi de aduro no kɔ sunsun wode aduro no yɛ adwuma no nipa de aduro no yɛ adwuma no na aduro no nyɛ dɛn ntimi wɔke moka asɛm a mote yɛ nyina na moyɛ mo nyina na moyɛ daabi ka ne yɛnka yɛnkeka nsɛm saa yɛde yɛ nyinaa fotu fra mpɔnkye ne nnwan sɛ yɛ nyinaa yɛka yɛn wobɔ mu na berɛ ne so a na onyankopɔn no ayiyi mpɔnkye no afiri mu na ka nnwan no bɔ nsɛm ma yesu
mama na kwankyerɛ kwayama no ɔpani idea ne adwentwen bebrebe bra adan na wo dwen saa maame sɔre firi baabi a wo gyina na anya go and sit on your chair adan na wo dwen saa ɔsi adan na wo dwen saa wonim sɛ bibi betimi no ana wɔso wonim sɛ bibi betimi wana busa no ma ne to say wonim sɛ bibi betimi no ɔwɔ hɔ na de yam hyehye no wɔso wɔ ha na yam hyewa ha ɛnokra ɔwɔ hɔ na de yam agye ne hyew so wɔ ha na yam agye wo enti ɔte aduane ho a ne nanum ato aduane otumi ni no agyae to say ɛnokra woyɛ hufuo papa waso mafidie na yi abo a wosimi kohwan no ontie me ye waso mafidie ade enti na aso mafidie no sɛ bɛyi aboa ɛfiri sɛ mmoa a ɛwem aduane enti sakranteɛ bi bɛfa baabi afidie ne da hɔ no a nyɛ yi na yi no sɛ yi no a na wokɔ no aboa no nwuyɛ a wo sa akɔsane no yɛkunu dabi sɛ biribi ba wo so a wo na woatwetwe sɛ mmra wo so I'm telling you mo de hye bi afiri mu ɛnokra ahaw amen ɛfiri sɛ ne wɔpɛ w'asɛm saa ɛna na wo so wopɛ n'asɛm saa nanso no wɔyɛ very demonic the great oracle wɔkaa sɛ wɔde ne ho ɔbaayɛ no ɔde ne ho kɔ abɔfodam de ne ho kɔgyaeɛ ɛnokra mekae sɛ wode ho kɔgyaa sɛ onipa biara a wasɔre atia no wayɛ n'adwen sɛ ɔpɛ wuwu ɔpɛ wo yareɛ no bɔfani ma ka mmɔ no wɔkye ne nso a wɔnku no mekae ka kyerɛ ne sɛ na sunsumi me ka kyerɛ wo sɛ ɛdɔm ne ba but bɛrima ne di kan bɛrima ne di dɔm ne kan enti sɛ wotam adeɛ sɛ wode bɔɔ mu a na ɔmo nyina dane wɔn ho so ɔmo dwane akɔ a bɛrima no bɛba bɛka kyire nti ɔbɛdi akyire deɛ a abaa no anaa adeɛ a yɛde bɔ nipa no ɔno na bɛka no ka kyerɛ ne sɛ ne kra ha ti adwendwena hyɛ ne so na wo nua no pɛ w'asɛm mɛboa ɛnokra wɔ sere ɛnso na ɔwɔ awo sunsun me na mɛka kyerɛ ɔno na wado sunsun yes Lord sɛ na ɔyɛ kyea me amen na ɔyɛ kyea me wadi bɔne yes Lord thank you Holy Spirit abusuafoɔ no koraa kɔ baabi sɛ ewuo wei deɛ yɛnte aseɛ nti mo yɛn kɔhwehwɛ ewuo n'akyi saa ɛna wɔn kɔɔyɛ no wɔn se enipa no wadi bɔne nti bɔne a wadi no sonsom bi na de ne nsa ka na ma na wuo nti abusua no sama anya ho ade a obi bɛwu aka ho nti wei wɔ hɔ a ne yɛm hye ne sɛ ɔno na ɔbɛwu ɛnokra ɛsa wonim ade ko nti a ama yɛmhyehyɛ bɛda a wo so no ɔyareyɛ no wotam sika 500 Ghana cedis kɔmaa no ɛnokra the seer saa sika no a wode kɔmaa no ne kyɛ sɛ wokɔhwan afidie a wayɛ dɛn woanka sɛ woabɛsum no bɔne a wadi no sɛ mo gyaa no na ɔsate sɛ wɔka n'anum asɛm a bɛɛbɔ nsam meto nyame ka busua nka mo bɛkyɛ bɛyɛ 1,000 I tell you didi na no na da but wayɛ wrong ama bɔfani ma ka ɛbu afu te sɛ sɛ ɔwɔ hɔ a yɛmhyehyɛ wɔ no so ɔno nko a wɔdan ma asɛ biribi ba asɛ wahunu image bi pa na ne yɛm agye ne hyew ɛsa ɔhɔ a wɔwɔde ma asɛ biribi ba ɛnea ewuo yi a ɛɛba yi ɛyɛ me na mɛwu anaa ka kyerɛ nsɛ wonwu wobɛtena ase na wadidiri aka Awurade ma ne yɛ akyerɛ ɛfiri sɛ wafidie a wasom no ɛyɛ nipa amen
ɛmfa wo ho nwura ayie no bebree sɛ na yam hyehyɛ ne bɛgyae a agye sɛ ɔsan kɔ abɔfodam kɔyɛ amanneɛ wɔ nyame mu ɛda bɔfopanin ma akɛre ase wɔyɛ saa deɛ no wie a na wasan de ne ho ahyɛ tumi ne nsa na afei sunsum no asan di w'akyi ɔsɛ afei yɛnkɔyɛ yie no sɛ bɛyɛ nnipa nka sɛ matwe me ho afiri ayie no mu ɛhɔ na asɛm bɛba na tie ɛmaayɛ mmienu bi ka ho enti ansa a ɔmbɛyi fon no asie no ɔmo nso bɛkɔ cause ɔmo ne papa nna na ɛyɛ saa deɛ no ɔmo yɛ mmaa nyɛ sɛ mmaa yɛ anketekete ɔmo ani afi wawo enti ɔbɛkɔ ɛbɛsi pɛpɛpɛpɛ. I am talking as a prophet of God. Yes, sir. Hallelujah. Now who you who for say you're treating nyame ne nyame so mfa wo matan for that. Na mmom no ade a ɛsɛ sɛ wɔyɛ ne sɛ ɛsɛ sɛ wɔyɛ very careful. Papa sɛ me kɔ baabi na me de me ho kɔgya sunsum a sɛ obi ba me ho a sunsum no yɛ ndan ɛbɔ no enti wɔso afidie kɛseɛ saa no biribi si a ansa wo bɛkɔ ho no gye sɛ wotu anamɔ kɔ nhwehwɛ mu ade a woyɛɛ no na ano ɔden enti odiifoɔ de abufuo na ɔde yɛ wɔn nsaman no na ano ɔden because ohun sɛ na ɔmo pɛ sɛ okun ɔkae sɛ ɛyɛ obi na baa ha na ne ho asɛm bɛsim sɛ papa yi bɛwu hwan a yadeɛ bi bɛbɔ no no ɛbɛyɛ ne sɛ stroke akyena ku no hwan na baa ha ma ho asɛm bɛsi yɛ wo yɛ ne deɛ ne yere mo ɛna otum nika dim nika bɛfrɛ wo na aba saa brɛ no na nkɔmpɛ so ɔmo kun nti atan ne mo wani nye kɔ akokuma akokɔ wo fufuo di na awurade adi wasɛm ama wo I tell you abusuafoɔ no ɔmo nkɔ nhwehwɛ mu yie ɔmo nkɔ nhwehwɛ mu yie ɛyɛ wo ne abaayɛ bi ho nti na papa na mu mo de hyɛ bi yare obubui meboa ama no so ba ha ama awurade ɛfa me so ɛgye no wo ne ne mienu ho ɛna nam sena papa na wu ɔwɛ ɔwɛ goes bra sɛ wabɛyɛ asɔre ba ɛna sometimes edu kwasi ada na wasan akɔ asɔre foforɔ no hey shut up sometimes edu kwasi ada na wasan akɔ Methodist just because ɛna deɛ mi ni sentiment mi ankɔ divine ame kan sɛm nkyerɛ wobɛtumi atwam torɔ sɛ wobɛtwerɛ wodin wɔ ha yɛ asɔre ba no nkɔ asɔre wɔ baabi a busa no ma me so wobɛtumi atwam torɔ anaa wobɛtumi aka no korɛ kyerɛ mentimi ntwa ntorɔ ɛyɛ de nkontompa anaa ɛyɛ nokorɛ ɛyɛ nokorɛ na afei ade nti na wotwa me ntorɔ ka kyerɛ ne sɛ ɔnhwɛ yie ɛnsa a agye wo no yɛmfrɛ ne nsa ketewa ɛyɛ abasɛ mu ɔtene nti mehu wɔ nipa biara a ɔbɛsoa ne program awura Christ Divine Hope Ministry asase so a awurade bɛsan ma de wakɔ sɛ wobɛsan de akɔ de a na wankasa bi a wokuta honhomfi bi anaa woa na woyɛ wo ba no anaa wokun na no nso koraa mema akwan mede bɛsi w'anim kɔ na mabie mu akɔ amen. Pray word is not a cheat. Most of my fidie unkodas. What you say? What started so that you be careful. Koya de wie penam de koja sunsun pa. Bibisi akobisa. Ubisa wie na hunu de wo mu a. Na wo de wase dae den. Akoma sunsun mu. Sunsun pani bofo katachi market. Asafo no bofo no. Oh no. The friend o kira mo no. Ni wonim se bibie ntumi no. Enya wo hu ne yekoye akwankyere bi e wo bukrom ho agrada atisi kuro no mu no. Batwan. Sa agrada atisi kuro no mu no. Ana
saa papa yi a meka na asɛm yi wodi minika wantimi anafie odwane ɛkɔ sɔfo bi hɔ ɛmɛnam so ma ne kopie nkran sɔfo bi hɔ so okobisa sɛ ne wɔfa ase bi abɛyɛ akwankyerɛ bi okrom hɔ na grada sana na do ntumi na te sɔfo no na ɔyɛ ho akwankyerɛ mu ano ɛna dwoe but still ne sunsum ne da so kura asɛm no because me enya is the say obenya me say metumeto say me kɔ wo kurom akɔyɛ ade ama ye kɔyɛ ne ye kɔyɛ ade ne wie ye no saa tam na we wabubu enti ye ma wo so hyɛ akira ansa ne ye kɔyɛ akwankyerɛ ne wo kurom hɔ ye bai so ami gyina na ɔsɔre ti ka kyerɛ ne sɛ mo wɔ nkɔmɔdi nkɔmɔ a ɛyɛ aseda nkɔmɔ na afei yɛsa de hyɛ sunsun katakye ne sunsun pani ne nsa na yɛhwɛ nkontompo ɛne ne korɛ nam kwan so ba mmaa mmienu bɛsan wu baako bɛkɔ biem ɔmo nya nkwadaa nketekete ɔmo anyini ɔmo awo ebesi nti yes lord abusua no kɔɔyɛ no ɔmo se yɛse enipa bi ebewu nipa mmienu bewu wɔ abusua no mu ɔmo aka saa ɔmo aka mmaa mmienu ɛna ɔno papa no nso mma nso mmienu bɛsan ewu enti me ka kyerɛ wo pray ɛnyɛ pray fa I am hearing from above yes sir yɛnsia no nya ɔnyem wuo no deɛ ho hame na mmom mo deɛ na ɛsɛ yɛhwɛ na ɛyɛ ho adwuma mo ni kan kɔ abɔfodɛm kɔda nyame ase kora nkɔ mo munum ho kora ansa na mo aba mo ka mo ho nkɔ tumni kan kɔ munum ho kɔda nyame ase ntontom awurade sɔre gyina ɔna so ba me sunsun mo nyom bia na ɔhye baako sɔre aha yɛ nyu jana so yes thank you lord from a boy mama from a boy so oh my answer rather mama from a boy mama from a boy when I'm oh my answer rather mama from a boy Thank you, Holy Spirit. Bisa maame to abahada. Na honhom ne hyew saa sɛ yɛ saa kwankyerɛ no. Ka kyerɛ nsɛ nsa kana ade. Ɔso nsa ka ho ade. Ya wode ba na Awurade asɔbo awie da. Wobaba be home ya me di private matter. Tena se ansa. Ɔse tena se. Bisa papa yi sɛ wabahada. Ɔbɛni wabahada. Mahada. Yes, Lord. Angelo. Ni huni pabi yare oba. Huni pabi yare. Oyo oba. Eya won fem pade. Eya odi eno no. Eya meyore. Me mfra wa wabahada. Dabi.
wa wo ma hada nam na wasam ne saa ne tie nyame sunsun si fama wo kansam ka kire papa yi se omompa ya ma oba no omompa ya ma no obi aboni ni tandua obi aboni ni tandua obi aboni ni tandua enti se wanhwe yi a na ne beba ne ho so no na otwere ntuma tuntum no oyi kuna obi aboni ni tandua ka kire ne se wonhia me da se wonhia me da the patcho da bi wonim o ma me ho counsel da patcho da bi won frɛ me phone so ne me ni nkomo bia da bi ka kire ne se wo yire no obi aboni ni tandua na ansa ni tandua no ebesi no asama enam so no eye afikyire gota bi ho asem afikyire gata ɛhɔ na mehwɛ no no sɛ yɛde gata bi nsuo bi agugu baabi na hɔ ayɛ potɔɔ na asate bɔn na ɛmmoa aba hɔ ɛna wo yere ɛkɔ ho akɔka ho asɛm sɛ adan na mo yɛ saa de we yɛ te pampan ɛmma yɛ de papa na wo kura wo no aduane wɔ ha yi santat ɛmwanse na kosi saa atɛkyɛ yi mu na ɔmo ba aduane no so a so bi bedi ɔbɛyare mpacho we nka yɛ asɛmbɔ ne ɛyɛ saa asɛm no wokɔ akɔbisa no wokɔ bisa wo yere enti ɛni gyina ana obi ɔbaa bi nso firi hɔ akyire baayɛ ɔno no oni hɔ ɔbaa yɛ ɔmo bɔɔ namaneɛ no ɛna maame ne bufu yɛ ɛna maame ne bɛka sɛ hwan ne maa ne kwan sɛ deɛ tumi ne wɔwɔ so ɔno bɛma instructions wɔ mantam hɔ enti ɛkɔyɛ ɔbo so akasakasa wo yere kaa bi kyerɛ no ɔno so kaa bi kyerɛ no na maame ne kuta tumi tie me yie hey thank you Holy Spirit maame ne kuta tumi enti ɛkɔba asaa no na ɔsɛ wua mɛkyerɛ no ɛne wɔfa akyire anadwo ɛne wɔyɛ adeɛ na wɔyɛ adeɛ no wieɛ no adeɛ no enya ɔbaa no enya yes Lord na ɛnam sɛ na wo yere kɔ ɔnya bɔne enti nyɛ sɛ nkadeɛ no nya no but ɛnam sɛ maame no wɔtumi nti wɔde ne bɛyie tɛ akyire ma adeɛ no nya wo yere enti maame no kuro no mu nsuo abɔ maame no kura aku no because wɔyɛ adeɛ no wieɛ no sɛ sɛ nka abɛdam ase I'm talking from above enipa na wɔyɛ saa deɛ no wawu wonim saa asɛm a mekan okay oba na ka kyerɛ me ɔba na ka kyerɛ my wife kora me ka sɛ wɔ ha wo wo yere no wɔ ha ɔwɛn thank you Lord the creator papa oracle the seer I'm proud of you ka kyerɛ no sɛ maame tie enipa no a wo ne ne nya akasakasa no wawu wawu wɔyare paa wafrɛ nsuo bi abɔ obi dua wobɔ ne dua wieɛ no ɔmohwehwɛ asɛm no mu no nam sɛ wokuta bɛyie nti wode wobɛyi akɔta akyiri ma spirit no asɔ asɛm no mu na naka bom ayɛ adeɛ no mase da wɔn ne ɔwɔ pɛ sɛ ɔkyerɛ me sɛ wosoma me nkwase asɔma nti wo sɛ mede me nsa ka ho na panyan ɛyɛ wo a sɛ nyɛ wo a kɛyɛ nte asɛ yɛ hunu asɛm wo ewu ntumi hunu mu da daddy I'm proud of you daddy live long ka kyerɛ ne sɛ maame tie ɔpɛni agya wankasa nkɔmmɔ wɔ hɔ wɔsɛ wo ankasa nkɔmmɔ wote he te kono kwa ai kyerɛ ase kyerɛ ase kono no kyerɛ ase wokɔ asɔre patcho da bi adɛn na wonkɔ asɔre mam ko roma la me jai wokɔ obi na wagyae jai kula ache asɛm to wo yɛ a wo yere yare yɛnya ne wasa aba sɔre yi sɛ tena awurade no ase aha mentwa no mom me oba no kura no me metue me nyi bibi ni wonye bibi ni da oba no me hwɛ me TV so wohwɛ me wɔ TV so ti me hwɛ am ah da bi ayfro man fa na ayfro wofrɛ wo yere sɛn ayfro ayefrɔ pa bi am TV so de ɛna nso frɛ ne sɛn Da. nso frɛ ne sɛn Da. yɛ frɛ ne daddy ɔda a ɔsɛ di tena akonnwa so tena se daddy ase kyerɛ ti me ka kyerɛ ne sɛ sɔfo bi a mahu ne de ayfro
yɛn fa wo yɛ lie nkɔ ndem tso beti ma ahwɛw o me kan wo saa la mo sin ya me se o si nkwada yɛ ka kyerɛ ne sɛ ka kyerɛ papa yi sɛ sɛ wɔde gyidie saa ɛto saa nam no awurade honhom bɛfa me so asane ne yere no amen amen because obama me nyia de ani na me hwɛ TV saa na me hwɛ Odifour bi ano asɛm saa me sɛ o ya de die me hu no sɔfo bi me yankɔ hɔ na me hu no sɛ wɔno no obetimi wanante o nanso sɛ asɔfo bebre na ahwɛ TV ne so baby da TV so wɔno kora no tie ɔno kora no sɛ wɔhwɛ TV na sɔfo bi begyina so a na wɔyi afiri hɔ ha na madum ma yi afiri hɔ na bra wɔ hu me wɔ TV ne so no asa onyin fro da bi na wɔgyina ɔse no ma mentie na ade na kye no mitimi ahwɛ saa pa ko sɛ mbɔpɔn ya tan so lokɔ kuma nu na eba mitimi kan so hwɛ saa bɔ nsɛm na nyame honhom wonim ade ko nyame ho da bia meka kyerɛ awurade sɛ deɛ wontumi mfa me so nyɛ no ɛma no ma ha ade a wo awurade wontumi mfa me so nyɛ no ma saa ade no nyɛ den ɛma fia ha praise the Lord hallelujah enti wo ba ha sɛ deɛ tie bi awurade bɛyɛ agye sɛ wa wo kuta honhom bi a wayɛ wadwen sɛ wo yɛ wo ho ɔpani maame a ɔyɛ ɔnso ɔkra bɛgyina wo nkyɛn so awɔ nkyerɛ aseɛ yes awɔ nkyerɛ aseɛ adan na nipa wɔ dɛm ha wɔkra na nkɔ obi nkyɛn na wɔsan nipa nyina ho na wo na ɔbɛgyina wo na ho ɛkyerɛ biribi sɛ yɛama yɛ ni amra ne kra bɛfiri ne nsa but see who ate ase mede nneɛma bɛgu akwan mede nneɛma bɛgu akwan wa mede akwankyerɛ bɛgu akwan ɛyɛ wa na time a mede bɛto so no saa pɛpɛpɛ ɛna awurade bɛgyina so ayɛ ɛno na bɛma wagye Kristo adi yɛsom nyame a wɔte ase ɔne ne dɔba Kristo ɔno nkutoo ne anim no enim na awurade menim no awurade nyame dada no ɔno a maame unguda ɔse unguda da no nsɛm afiri w'anum baa ya woka kyerɛ maame na yɛ ne ya because wɔyere wei ne kokonyɛ ɛbɛ mu a ne kokonyɛ koraa sɛ bɛ mu a ɔyɛ adeɛ na bɛrima koraa ka kyerɛ nso onya yɛ agye so ayɛ deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ na wie busa no ma me ɛyɛ no korɛ wansa wode wano saa akɔtwetwe ka aba ɔno ni hɔ ɛna ɔbaa ne ya ɔbɛte asɛm enti nka ɔka no yɛn no ntena ne baabi ɔsɛ me ba ɔde bɔnyɛ ne gyegye wanyɛ dan ma ne mfa ne nkwasi asɛm nyɛ dan ɛnkɔ ne baabi wakyerɛ wo sɛ ɔwɔ sunsum kyerɛ wo doctor diagnose nneɛma but ɔmbɛma wo nduro na doctor de bɛma no ɔnnom koraa afei na yareɛ no yɛ kɛse busa no ma me ɛno korɛ ɛfiri sɛ yɛmfa hwempa aduro ɛnya nanta amen trase ɛne deɛ baba mema wagyina wo yere akyi na wakɔ abɔfodam hɔ akɔka asɛm bi akyerɛ bɔfani Mike meme gyina ha ɔno nso wɔ dam hɔ enti mema wakɔ gyina wo yere akyi na wakɔka asɛm bi akyerɛ bɔfani Mike wɔ abɔfodam hɔ na waka kyerɛ bɛrima katakyi sɛ mede me yere hyɛ wo nsa anan watira sena na mo
wafom kasa no ɛde mpɛmpɛnso ne nsunsuanso bɔne ayɛ dɛn abrɛ no na ankɔ a ɛbɛ nyinaa ɛne me na mebɔ ho ka ɛnɛ nso yes Lord o papa te ase o papa te ase me ba try o te ase that's good Konshira wo papa opa wasem pa papa na waka me se wo konshira wo nshira no papa o papa pa wasem pa mebo a ampa wo pa wasem ma ya wo mu wiase obi a wo ne doba obedon kwada ne nyina bat ba ko wo mu a ene doba pa o papa yes Lord thank you Holy Spirit wasi fie bi kura do chefa ma ho on hye dan fam ma ho se ebia me di dan we ya kyew but wo ne wo yam ade de ene edan no samo ahwe ya obeye well secret e de ama edan no wo aseburu nko mo safrantwo e ho sa ba bi na me hunu me ba cho yo kuno no mo kira ho na yati mo enti aho na dan no ba cho o papa ne sie e bu na se yati ene me bankwa na tifi ho nti asema me kan no meboa me se obeye wo e secret ade dan na hyew odo be chaw me chere wade bi papa ma ya wasenye waso den ya fra osen pa cho me de fe poma waso den tie wo kuna asem na oba uchineye ene wo tie wo kuna asem se wo den kura chan wo sunsun ma tie na asem I am telling you because me nim the America ukun ye bibi ni o hwe TV so na asofo ba o nyi free o azanfu yi na watimi ahwa nyanya me honhom na wonu mu na connect ya ontumi ma azan de bia me kan sa asofo mo ya azan kwa wodi ane de metu a metimi hwe tie din na metuwa enu akwara me parent bia bi I fro asa TV ha na ya mehwe sofo no o se sa me se yambe ni pa wo fo bi gina ho asa oman bibi mamba hello erade beye nti na odo ba ha no papa ni bibia ni but o dem hwe ho no na menya gidi se wo modu ewo se wetima ama wo wankasa wo modu nti na anyo hwe ni no ni munya hasa ho o de opa sunsun fa pem no hesa amadane amowa ni modu no gina ho yes I tell you ni modu nto ka so onye bibi ni awoni obi anye bibi ni a na onyina ba bia wo edan ogina awrade ho mo ba asofo azan de sese de yedina saye wo we so de asofo chese akoda kitikiti bia na akopam ya tade yi bi wasem yedifo most and so Ghana freedom of worship hello mama wase ejina ayade bi ama no bay why ya beda ne dua me adua na ba me da ne dua ya bros because kwanya nipa no fa asebo dua na time okay odidi kakra bi ana ote so and correct because oyade ne wo muchiem oyade ne wo muchiem nti wodi aduane a muchia so aduane kakra bi na ote so correct ontimi ne dikwa odi kitikiti a ya ka come na fra ye yire na ote so na wo say mami ye ni pa boni ni papa ti nyame na atua na kama na di kan wuo no
party ase to fa no ko no nyina na yere na chi no oba ne gina ne no gina na yi o ma ne so fence ni na won ko no papa no ka me ngi hwi ni sa ya mpase bofo bi e fe ne market wo fi ha ane me asomasi me twa no first day am friend no me ka say me hwe bofo market because me tie wo pa ka say o bofo no aye market the market dem tim yara me friend no mo say o say da bi o woni market no say tis oba nyam na mba na ba cancer oba nyam me nyini say aye sofo we to ba mbu sha say sofo no kwa no eni etedwa hwe na wutimi wo say eni etedwa no say eni etedwa kokko na me so eni e wono ono say sofo say akina me no me so ko me no bako but me kwa na ba no enye pa bo nta me ba ye me banya sofo ka say me yere mra no me jana chini nta me ba ye ka me ba me ba ye me say ba say e chakura me ka kira mo say me nta me ba ye sofo no hwe na me nko wasasam no we asam le kan hallelujah amen enti kwaji sunsum na chini why wura bofdem ho kwaji sunsum na chini challenge sunsum no wase friend Mike here no bofo Mike here na nkasa no challenge ne say wo boa onye Mike bi ani ha sa wo se wo yan Mike ra me asomasi me de me yira asomasi jawo sa kwan bi a wonam so a obema kwadan ho ato no se wotumi boa makwadan ho to no a mapa abosika ni me di sei baba bedoas kokoye mame wo de ko papa na be kire wo mon sama papa yes one damfo adu di agro damfo adu akwankyere bi ho a wo de man obi tie a wo se de akwankyere ni enam se ye free nyame kan tie ye akwankyere ne rebema sa ka kire papa we se won kopa de na omo didi koko no the friend say kra ade ye didi koko ayi adua mo kan say mansa the friend say mansa kopa mako 49 mentan fama kwankyere ntudwa sa pemako 49 na okola bash kese ebikom but odi guma onfa nwira nsem na ompa na ntwe no fusuo no pa asichiro cube no de sha box mu no pe baako kese no na pa nkyena ya kyekere abo no miensa tie mi yi pe mo a ya kyekere konko miensa faka ho utie mi na omfa wono ankansa ne nsam sika 1.730 emfa nka ho onya komchen da obekwa kwato sa ne ma no na omompa yeguso bompa yeguso na dwumu ni nyina ade akye onko kramudan ho na onko hwesa chief imam no dia oye pani ho ha no ya sore no owo ha fa ko shane nsam akwankyere mfra urade nya dwuma de fra urade be ya dwuma amen me de sunsun be kan kyere no be kan nya de wo nkwase ase wa te be ka se na akwankyere we de ni obi te social media say papa de akwankyere no wo kyere ade wo ye malama na ne malam
na one fast ade ne nyina koma no ode mano on try hwe se obebom paya man bu nkotodwe obeka nsem bi agu so owia ja ho hwewachi ma na brafie onya beduru fie pa ompa lafenta ye friend se tremiensa na omfa nsensu ye mokube miensa ngu bucket mienfa nsu mfra fala fenta na mfra man nyina so nwiare onyina so nwiare ne saa 21 times dano a 21 times akwanto bi krata bi nam kwan mabeba bibia loko obi be frew aka kire wo se bo ahome pese mbefa wo kọ nti won kọ ye sa akwan kire no oye wie ya nipa be frew aka kire wo nipa na frew kula se Sunday nyama wa bedu Sunday o frem say o bedu Sunday na o be fama ko obaba bedu Ghana Sunday wonderful nti ka kire ne say nya wo wasam na me kan de wo soro ka kire me no nti wonye sa ade no make sure say enne oba wapa ne wo so wanya ne na wo kyena pe ye na fa ko o de ko wie pa akwantu kwan ya bie but answer obekono senye nyame ana de waba ha kabranche no nipa no waba Ghana but obesan akobra wo hu ko be kra wo ntenenka tiawrade ayi a kire no koye ne saa wo ya saa de ne wie pa ebesi ne so te sakom wo wansi di kura nkom go wo to wo ni kapre wo du sika tua ka wo ya dwuma no kakra ba ne sempe na samasi no de akotua ente so de sika tua ka nti ka kire ne se onye saa direction na osuru bebue amankunim dia ye ne dia mawie me gina ha ya adwuma no bofani ma kan so gina bofodam ho wo de kwa obefa obeso mama bema kotenase mente wo ho asem bia se kotenase ente wo ho asem kan ho bra mediamente no ya de amenka sa amen ade amente ye no menya den menka na menkonya no me ko se no menka di fo hye nkomtro yes hallelujah amen ma me sorry bra ndo ma honya ha oho te sai wona ye ba abo ase ye behwe wo no wadware se oho te sai na me admai aye bra ura ba wantimi amba jina mana konya ntena so ka kire ne se ye twama ye behwe wo no si ye twama ye behwe wo no ene ne difference abem ye de ye ba ye ba bi o ne ye twamu ne ye bowura ho ene ye bobo mpa ye ma ne ye koye ba ntim se mbusa se ensesan abem abem pa ho because when nim kura kire se wa firi wo wom tena se ene subire no osori gina ho kura o se mani subire mu man so mu am kote ato ntimi ne alesi ko bo ase na de bowura afie ho ne ko bom pa ye ma no na ye de nchen gu nsom ne hira so man so mfenware na me be kasem bi a kire wo ntini mafra wo no bonsan ma Jesus wa bahada e fra osai doji wo ye the votelian doji ya wo kra da ye da be monday mama nyom me ko ni krom ho aba ye ko aba I'm
na kwanti obi ho asamaba onso wo baba ye direction call pa na hyase ebeba so but wan kasa wan hwe ya akwanside besi tie na mo a mo ha no sa wonya Christ Divine Hope Minister so ba wo so tie na fa to tirim the moment a wo beba fia na onyankopɔn be hyase se wonam na ko aso ye nneema na unhuru nsesaye wo abrabom no ye careful mfa adwuma nyi ho ano yes amen ba so mo tie mpa emfa adwuma anya dan enyi ho ano se adwuma ntimi nya kwan se adwuma ntimi nya kwan adwuma ntimi nya kwan but time no na adwuma ne mma no na utumi ba continuous adwuma ne start ye no afedi me nya daage tie no awonti na me kasa asem ne kire wo bachemati ebeba so because wo ma ha na kwantu asem bi emesi wa kwan but onyame se ebeba so nti ebeba so na se ebeba so a efiri wo bibi so broko no a efiri wo because me kono na madwuma sei eto na bia manfra me nua yonko no kra ma na nsande me kakra de ebedi eten no correct but me ko hu Odifour wie ye no me ntena fie da bia adwuma na e basa no correct papa enu nti me de adwuma ne yiyi me ho ano tie me ye nti sa wo de adwuma yi wo ho ano bra wo nyame sunsun bi a wo be hia na bra na eye adwuma da wantimi anko ana wo boa wo de aben sunsun no na sunsun no nya dan nto aso mmoa ammoa wo na bibia amebroko ati papa mawie asem na meka kire no de ba ya yesem nka kire no meka kire no papa akwaba ana de meka na meboa yes sunsun na wo be hia no a wo boa obofani make no sa sunsun no odaso di wachi nti the more ujai asore ne bada wo tetena no na sunsun ne san wele papa nti sabafo ne san a na afi wankasa no akwabe kan sa obetu kwige amen kan kire o obetima aba divine ha ato aso ne ama wakwankire but unya ska o de beye ana wontumi nyae wo de abrampa bobabobi babompa boni bisa ye petinsuo na bi gu so ye bompa wo ye dan obedi adanse ebefa wo ye dan abefa ma wo gidi o wo nyini wo ye dan ne ama badane sa na nyame ye me edan wei untumi nwura dan mu ha we me bompa ye enko wo si da bi still bibi enko so wo boa wo ye dan ne ama badane sa wo beto me sa wo ameto me asofo bi aba be hia ne bia wo de aginyame di keke hello amen amen where there is the Spirit of God there is total liberty erade Israel wo de aginyame di keke enyime mi ni ginyame di keke uwura ha na wo sha ha today we am catch any people wo fi asa you people are not serious yes sir opa jankomode osore no abewura ha na butu otanim na ade wasam ne nyame tentam na ade wasam ne nyame tentam oda kakra na osore no abebutu ha unhume but udi mu ayepa beko ko ba bia nyame honhom papa wo no anya honhom bone honhom papa e wo no ba bi no je no enti mesrawo me dia message aba me dia ma no uti afa wanti a do latios one over to you papa we dey mesrawo di ato e fa so na da to bofu panima ani mama se mesre no mafom onfa ncheme na wo fom ho direction ye dey ma se menye sa because anya sa bibi be broko no bacho me mabi nsibio mo bana sam adwuma koso aye amama msika ni bon se manyame yati papa yes obana se ye dey akwankire gu apam ne amadane a oba ma every ponhye obotom Odifour nyame adawroma me ba ye ne amadane onko antena fie ni na Odifour didi me an ohye nkom ntimawe messages me from awan we are dear Nicola sent out in America. Somebody has told you before. Namia. Me say, we are dear near da. Adia is a we are Yamia Juma. Huh? Guswamia. Uguswa, what who me da? Only me a casada.
me je udin sɛ me kɔ ukuru makɔda de me kɔ ya no me kɔto abosom but we gyina baabi ɛna okuta bible ɛna ɔmo na ne di asie ba yɛ nhyira nka nyame sɛ obi ti na me ka kyɛn sɛ me kɔ ufi aba waba me hɔ kan sɛ ɔno me yɛ hyia da me si ade a wobɛyɛ wɔ wiase a yɛ nyame adwuma wanya wabrabo bɛsɛe but all face challenges from your paternal home and your maternal home. Maybe kyerɛ sɛ me kɔ fie hɔ ampa because you have to add knowledge when you are making prophecy. Power. Papa. Me say efie ho ne papa fie no omu ginai
enti unkonkoto se bosom ne si hoyi enti unkonkoto se bosom na mom ne maame fie ho de na mom maame fie ho de ebi wo ho ah no kra dano ntima enti oma yaade bi sɛ wobɛnya sika na wode sika no bɛhwɛ wo nuanom mma wobɛnya sika no mu sika bɛhwɛ wo nuanom mma wate ase yes sɛ deɛ meka wate ase manya sika ba sika de bɛhwɛ me nuanom mma me wɔfa asefoɔ me nua somasi ba wei ba abɛgye adan nti na ɛsɛ sɛ I was trying to tell you something secret about it. Efiri sɛ what was saying nyanwe bosema papa di for papa pawa afei what you say why you adwuma ne ba so you adwuma ne ba why you adwuma pa so you adwuma pa ah oya ka ho adwuma na oya den me welder adan welder moso so ayi yeah woni ma adwuma dodo obi ka ba bi atia so ba ayeso ka kire ne sɛ woni ma adwuma pa enti adwuma so ba sɛ wakɔ adwuma sɛ wakɔ adwuma ama ɔkɔ a onya adwuma sika no nso aba ne nsɛm but ɔde sika no yɛ nneɛma a onya mfaso mfiri mu yes bon sema no hey anya wo obedwom ya nya ne sa adan na obi awo I've not met you before. Have you met me before? What do you seek about but for me to get a child? Now, Obian, I mean, a friend Obian. Why were hot thing? So, for what do you mean to me? Surgeon and answer. Huh? My man can't summon you. Obi a yen yankopon kan na frɛ wo no na nya wa na afɔ so ɔbɛyɛ sɔfo no wa wo ho den sɛ nyame amoa wa wobɛnyine drum pampansuo bi ansa na nyame ahomɔbɔ mo anya ba ebi to ana me bɛsa obɛsusa on sɛ meka kyerɛ sɛ we nyame nsa na wo on sɛ wo so o man ketenkete Odifour George me man ketenkete but it's a spiritual issue. But I am going to come up. So for the council, maybe any side. Papa, oh, spiritual
Busa maame ne sɛ no kotodwe ne te sɛ. Kotodwe no. Me ba de na ya na Sɛ ba deɛ yɛ sisi ade mo sɛ. Musa ho dia bebeye. Mpacha. Mo ho ahi, mo ho ahi. So mo ho ahi. Mo ho ahi so ɛyɛ akoa bi. Hallelujah. Amen. Maame nka asɛm bi nkyerɛ o. Asɛm a asɛm a meka kyerɛ wo wura no tie na wahwɛ sɛ obɛdi so ɔyɛ n'adwene sɛ obɛhu diifoɔ ho ɔbɔ diifoɔ mpɔn de amekɔ na ɔpɔn amabɛhu no bra ha na bɛgye bra agya no asi fam no agya no so no bra bɛgye ne ha Sanetie. hwɛ ɔpɛ ne secret menim no o ba saa na ɛka kyerɛ me ada bi ɔmpɔn de anya me kɔ ya ma hyɛ da ban hɔ no ma behu no o de ɔba so abisa bo so saa na ɔbɛka na bisa so onim me da so ɛno kɔ abɔfo dam hɔ na wa akɔpa abɔfo pani ma ka kyɛw wate on san ka wo yɛ bubu mo yɛ nneɛma hwɛ ma me nka sɛ me nkyerɛ wo sɛ wonya ba fie ha ne kyerɛ wo sɛ ko fa ho ko gya ana akɔyɛ nsaman na wokɔ na me ame begyina hɔ na me frɛ bɔfo no ma no ba ne yɛ nsaman no wie a ɛnyɛ wadwen sɛ biribi nsi enti ɛnyɛ dwuma wo obi bɛyɛ bi 1 year 3 months 1 year 8 months. That's right. Ansa na ɛkyɛ ne papa. Yes. Because na papa de den. Ti bɔfo no fa ha no afa ha. Wɔfa ha no afa ha. Wɔfa ha no afa ha kɔpem sɛ da kɔpɛ. Wonya no na panyan. Wo ne hwɛ hɔ no. Afei ɔte mo fa no kwa sɔre fie. Sanetie. Oba bɛka. Bɛka. Praise the Lord. Hallelujah. Obɛba bɛka. Obɛba. Wonka. Wonka nso a wobɛkɔ. Na oyiri we kura na ama papa na nkane no masɛm. Wo oyiri we. Wɔn no kɔka na no tu. Kɔkɔ ya de me ka ne wie na bra. Wana frɛ o. Bocho, mama. Wa ba hada. Bocho da. Wo firi he? Bocho me feel Mina. Alumina. Bocho. Alumina na afiri ba ye. Bocho mo me sister nche. Wo sister no we. Bocho. Ko frɛ no bra. Bra. Jo de no ba sɔre. Obasra. One neti unua no. Na ade na ba sɔre. Enye me nua no. Na ede no. Me ne firi kurom ba ko na me kɔ wɔ na nsɛm ba na me ne ba na me ne ba yɛ adwuma. Jo ne yɛ adwuma. Ne sɛ unua. Na ne na me mfrɛ o cause me hu hwɛ. Ade ba ko sɛ ɔyɛ very careful ne sɛ so ɔnya ready so ɔbɛwo a. Ɛne ɔmpaduro nyɛ. Wotia so mɔka sɛ no. Ɔsɛ ɔnya ready so ɔbɛwo a. Yɛduro yɛ. Utie me. So when you are ready, so wobɛwo a bɔ ho ba your family planning and now pedro ye can no crash straight. So when you are ready, so wobɛwo a wura me dem ha when you are ready, so wobɛwo a pedro ye anya sa unwanted pregnancy kwara gina on nkyɛn yes. Nyame do pa omo ba ya bato bi ntimi nkunu nanka omo ahyehyɛ sɛ afidi a wode yɛ adwuma no ɛno a ne ka bekunu omo ahyehyɛ but nyame ya afiri so
because ne kra ne nyame wapam enka fidie na na beku no almost fidie bebre but omo ya na wafirim omo ya na enti ma woni nka nyame ho yie fa wasore ko ni agro and fa mpa bo ni agro anything which is of God, anything ade biara efiri nyame no, it attracts what? Attacks or enemies. Anything of God attracts enemies or attacks. And today our family, because of the glory of God upon your life. Inti insuro. Wampana wasem sana naturally sana what here. And are you very good. But on pastorako. Huh? One pastor call back cry. I saw what they are day. And then called the baby. I could get any. Sorry. Pastor, a free yame. Bible teaching church. Now found who cook with them to say divine. It's a Bible teaching church. Though I a prophetic church, but I a Bible teaching church. Inti pasafua. A free yame na found who cook with them. What's the mechanic? Na Eurade nya wadom. Se akada ko no wa wukura abrante we obaba baye animguase adwuma ibi. Animguase adwuma ye den. Asofu dwuma. Hebe gu anim asesa. Akada kokura no wa obaye sa adwuma no. Ono ankasa obi aka kire wo. Yes. Bebre. And why when you fear so Odifour George? On pass sorry corner at you. Oh, yeah, then. A moment, so child there. Hallelujah. Amen. Remember me at your channel. Hello. Hi. Quite sorry. Because Ukraine and Wapam. Of course, Robert from a rather do by an edge. Intimacy. Quite sorry. For who bring a mimi. What I say? Oh, wife, way. When I die, and my jar some necker. Just some necker. Count to me what in it that. To me, what in it that. To me what in it that. If you said, as I ran ye in the man. To find your way. No prayer. On find your toilet through. No prayer. Not have a pound to. No prayer. Or some papa. To me what in it that. And come a boo back. But my idea, I'm a kind of capa. On the crowd, bed in a catcher and say, Obana and Yammy Ban, Yam. One some yammy. Come for bar. And Yamaso Yammy D for Bema. Sanity. Hallelujah. Amen. I'm want to watch us. But you're very careful of a so bold, dear. I walk around and I want. No correct. No correct. Of a bold, dear. Because a Juma, Papa. Ya de man so won be ye wo ho no wantimi anwie wantumi anyenti ofra obi a wakwara no ho a aggressive no no burundu ya sa na oye why you very demonic ne ho homa tinimu no wo poso to say kraman or you wicked into your careful but me wa wura han de obo dua pe bedane akono so because asoro we ye chiwade ye duabo nti makachira wo sese obi bo odua mo ne bi sa mfi no kura ena nya wadwen sa wo frɛ ne se ye nkonko dane se wo ye divan ba oboa dua no benya no yes benya nipa ko no bo odua no dane akono so nti wo emmo dua da wo pa ma no mo dua 1000 e benya ne 1000 yes me kire wade bi na wayo na wo do ho akɔhye abɔfo ne nsa na nso abaye divan ba nti ni nu aboro no na adane abo no dane akono so why me kire wade kan ko sorry jana naso eye amen pon enkom hye ne ya ka hye hye mu nyina
da baba yenya bi nti ese twa bi so have you been here before last week over ha nti be hu me mama wa kwankyerɛ sɛ kwaye nti ugu so a wo ye ane men hia men frɛ wo oba me ho no mama wa kwankyerɛ de me frɛ wo ayɛ den na kyɛ sɛ me po ba ma bra have you been here before waba hada nti unim me but wo de ende meka me ma wa kwankyerɛ wakoye wo ye wie te sɛn ko so kakra ani amadane ko kakra sɛ de me kyerɛ no wantumi anya ntumi yɛ sɛ me ye bibi kitwa bi ama wo na wakoso ahwe wo na afi kono ngo ba yɛ but wo koye no ho changes ente sa first and the other na wo mbɛyɛ kɛseɛ na me kyerɛ sɛ bɛyɛ no ɛno nti na aba yɛ no bon sa manyame yes sir me ka kyerɛ sɛ wo pa ma me ntambo nkasa ngusu ma wo na me kyerɛ sɛ fa koye sɛ wo bɛba bedi adanse ansa na wabɛyɛ wakwan kyerɛ because ma anya bibi ama wa ankɔne ma ankɔsɔ si dia wobɛda abɛyɛ amen ofa fantoma bɔ mentoma no firi wabusu na bɛyɛ duanani why no mate omuntimi nkun mesi omuntimi nkun wasom ha ya me ya kwanche no ma pepe yade nyina bɛyira obenante straight afo obi ebe hu sɛ wonchi ya biem tell you awrade na aka sofo bra ono onim so yɛ sofo onim so yɛ sofo on chase enti me kyerɛ wade bi koye ma me why obi bɛfrɛ wo enkyɛ kura obi bɛfrɛ wo but atama ameka ne mo nhyɛ ne nso sɛ obi frɛ wo na de wabisa meka ne ne bam na wo de adwuma yi wo ho ano ne sa ɛsan te kwa wo ba me mfi wo ma adwuma sɛe enti me pɛ kwan Awurade bɛfa so aboa me kyerɛ wade bi am wayɛ ne ne wo ye wie pɛ ye bɛfrɛ wo wo bɛnya adwuma yɛ na mmom wo de adwuma no ebe yi wo ho ano a ɛte kɔ na wo ba medwodwo te sɛ sumina so ade yes wo de ade a me kyerɛ wo market obaba abegyina ha bedi adanse asɛm a me kan wa kyɛ kura yɛ 2 weeks obaba bedi adanse obi ba ofra wo kura wa wie ade na eba me na me ka kyerɛ wo ɔmpɛ white Mrs. Shasai 14 days. Catch them say, Sama Huna, Missy Hebium. Throw challenge. Honorable who said Yamu to me. Power. Sorry, Nienshaso. Papa Yawi. Yapon, a match them at the end of why. Why? Chairman, the Namoncoye. Monye ni serious mo fa ni agro nyame adu ho afofi o nyame adu ho afofi papa eda daddy me no ne kom si nyame adu mo afofi to mo ko nhira o mo nhira nyame no mo nhira me ne bi nka ma kekatachi amen ayam hihia no on say ne ya me kasa aye ne ko and they am a friend of man prophecy no I am share na yira e ko de sa one wa twa dream na afi o maka say se kan and so na nya no ya no na o mpa so mba yes ade no to me slow master leave them what you say
wɔn wɔ di bɔne nkɔfoɔ yere no ma wɔ di wɔn me na mɛka kyerɛ wo nkɔfoɔ yere no ma wɔ di wɔn wɔyɛ stupid ti nyame na atua ne ka wa yes sir yes Lord thank you hey papa obi kofa obi yere wo nwuram ema omo ka se ono na ye kyea me nti won konko dane bosema papa di fo papa power wa yes wako ye no so ko ye wo bofo no wakasa kire wa ede bonsa manyame wako ye no ade a wo ye na anya yi but o twegan no gu akire nokra metiza what is asam no me ba na meti na me ni ho so me ba na meti wa ya enipa na bone won tirim sei ba bia se wokwa na okro no no mo sa we nam na ka ho omo che nam na we na adwo Bonsema Gabriel Smafo. Yes. Who was a migina hona me ma messages bebre a na Gabriel Smafo no. Sanete. Kan sem gu waso. Praise the Lord. Hallelujah. As I say we din for an asofo a wonya bofo a ono obedi nkomo. Yes. Kan obi ho asam kire wo na ka kire no. Kan ho asam no ka kire no. Ka kire wo na ka kire no. Eno na kire say you are a prophet. Power. Hallelujah. Amen. When I catch you say nyame kasa kire direct. Me ko hwe about to say me eh angels ni nyame de o mama ye no kasa kire ne ka kire wo sanete amen pa amen ana o wie no san we nam no so mo che nam no we ti na ne sin nyina ye se yi agu no bra ma men kire wade na koye ona afri nkokọ no so ba mo hukua da no me boa me kire wade na wakoye me nhya wo nkom because medical can was some actually clear than that. Come and see me. What is it? Will you cross me? Well, oh, Papa, yeah, Jumana, what insurance for Quatanasi? When him Tia say, Jesus. Jesus. Ona nyame ase ugina mu ye ade no ma wo maame but onya so mfaso Mike no way obegina mu aya ade ma ne maame nti me maame mum na me gina a me boa no but spiritually no wanya so mfaso papa emo no akasa wahunu wodayem Pachai. Wabo mama ne Mpacho debi. Niema bi afiri ne so. Pachai. Niema bi afiri ne so pa. Nti han ato no so. Ba wanya careful. No ompa jeans nhye. Jeans ano oten. Me bu be. Because osura bue ama no ne so abie. Aha. On say attack na na ma me no wom. Ana me ma ne gina ho. Then it is a point of contact. No, Gary Yapantre man. Into a way, physically, when you're so papa and spiritually, so why you delivered? Into a mamma, my how? O Pia Bantico, where's a mepao, where's the say, a muka, no magina, no more tatano. That's right. Busano. Yes, almost tatano.
a kyerɛ sɛ biribi ayɛ dɛn Free so. afiri wo so Yes. wobɛware ɛnkyɛ but wode w'ani ato obi so ɛmmoa wo and I have to tell you akoa na ɔda prison no ɛmmoa wo because ɛne fiefoɔ na ɛyɛ ne saa nti wode w'ani to no so sɛ wotwɛn no ama no aba no wabɛware wo de a ɛne odwan hɔ hɔ sum sɛ wosi hɔ a no obi bɛba bɛware wo ɛnkyɛ koraa bosome nkron no nipa no ba wɔde pressure a wone mind bi wɔ hɔ na mind na start ɛpɛ sɛ nka wo ma kwan no ware wo ɛfiri nansan asa ba ne mu sɛ mame nware wo mame nyɛ ho ade ɔka ne serious ka kyerɛ ne sɛ wɔyɛ obi kun ɛma kwan obi kun deɛ wokɔyɛ saa na woma no yiri so a ɔbaa ne ne suo no bɛyɛ dɛn bɛba so nti na mɛka kyerɛ wo sɛ nkɔdi obi kunu akyi ne ne nkɔtwe mpona na ɔhaw osu a ɛbɛba so hallelujah Amen. hallelujah Amen. nti wohwɛ no obi kunu na ne ne twe mpona hwɛ yie the moment a wɔbɛhu no na wonim adeɛ no so the secret of it ne sɛ enipa no wɔwɔ ani o oni ani o nyame bɛyi akyerɛ na ma na so ho da yɛ ho I tell you nyame bɛyi akyerɛ nipa no na waso ho da yɛ ho ɛbɛpie but ɛnam sɛ ɔnye ni nti no na yɛ n'adwen sɛ ba sɛw nti ɛba ne sɛ w'ani bɛbɔ ho so no na wabobɔ nnua wɔ akyire wɔ nim nyame a afei da kɔba no wɔ fried dɔntwɔ mɛnyɛ mbosome nkono ɛnso na ɔnyam awurade nhyira yɛn Amen. mabu bɛ kɔkɔ tena ase sɔre gyina wo nan so yɛhyira so maame bra bie w'ani Jesus Christ of Nazareth yareɛ biara ka biara ntumfiri nipadua no to yareɛ ne nyinaa ase Jesus mekyerɛ w'adeɛ bi sɛ mesene no anom wayɛ ntumi nyae kɔkɔ pɛ gye ne kɔkɔ na pɛ ginger ɛna garlic twitwam monim adeɛ wei groves asɛn ɛfrɛ sɛ pɛprɛ na pɛ no bi ka ho na twitwa ne nyinaa mu fa sigya so wode sigya so wie na wosɔne a ɛma ne nkyɛ akyɛ koraa yɛ 10 minutes owi a wɔnsɔne ho nsuo no na ɔmpɛ lemon half na wɔnkyim nsuo no mu ɔnom na anɔpa berɛ a ɔnnidiiɛ ɔnyɛ ne saa 7 days na ɔnkɔ check up doctor bɛka sɛ nni hɔ Wonderful. Bosema papa di for papa. Sorry, Yes. Awie. Hwɛ yehu firi wo mu ana ntide so me ko check o ko mo se bibi sai no papa me ko check o ko mo se bibi sai no me ba asa me na maka kyerɛ o da me ba aboa se me kan sɛ me si yi wadwen firi so ne dware nsuo na me de nkyena hyɛ no na bibi abɛyɛ okay doctor nso aka kyerɛ o sɛ o kidney nya sa na ɔkan bɛhyɛ nsuo no ma awie o ko dware no ko yɛ no doctor se bibi ani yɛ mo nsɛma yesu papa when the sɛ nka bɛgyina ha bi adanse na wɔhyɛ hɔ saa wo mɛka nhyɛ nyame anum nyam boasini tovotic baako na bɛhwie no nyinaa gu wei mu ne yɛnsa mfra ɛma no nyama na fa kɔfie kɔnom no ana no baabi ani hɔ mansa so no anyi nsira fa kra no nipadua hyɛ awurade nsa hyɛ awurade sɛ yɛkɔ yawie yɛkɔ obiara mfiri ne pɛm mɛkyɛm adeɛ firi wo pɛm bɛkyɛ papa di fo adeɛ na bɛkyɛm adeɛ ka ho kasa gu so na fa bɛkyɛm kasa gu so papa wei nti na mede kyɛw wode fa bɛkyɛm kasa